Wow, ɛnɛ deɛ yame paa. Ɛna wei nso so ɛyɛ akyɛmpɔn. Tete mmerɛ mu, obi wu a, tɛma ne fridge ni hɔ no, obi wu a, yɛma ne cement nom, yɛtwa kyɛmpɔn agu agu ne ne so. So. 1 week kura no mporɔe kɔ baabi adua wei si no, nwura wei si no, enwunu nko ara na ɛwɔ hɔ. Ekita authority and power. Ɛna wei yɛde tete honhom ɛne nipa ntam. Tí ebi akɔgye bosom bi, akɔgye aduro, ɛna aduro no ɛhawa, wodi adeɛ wei ne garlic 99. Garlic mako mako 99. Fingers no ɛni ho kwan sɛ wɔma no boro so, ne ho kwan sɛ wɔte so 99, na wapa kyɛmpɔn na ɔde agu nsuo mu, wode dware for 21 days. Baabi akɔgye ade agrada sɛ ne sɛ ɔmo yɛ bi ma no, ne sɛ ɔmo yɛ bi ma no, because nso ɔkɔgye bosom, ɛna ɔde bosom no kɔɔyɛ, ɛna ɔso waba Nyame mu, nti ne sɛ ɔmo pam sasa no. Di n'akyi no. Spirit biara yɛ sasa ɛni kan so bɛpam no, sunsum no ɔnkɔ. Nti wei no, nka oduro hwanhwan ne maa ne bi dwareeɛ a, nka ebia ɔnkɔ prison. Ɔnkɔ prison. Nti ɔsɔfoɔ no ɔyɛ ɔhyira agrada asɔfoɔ no wɔ ha no, ɛsɛ ɔmo sɛ ɔmo gye no. Nti no wei no ɛyɛ very, ɛna hypertension aduro pɛkɛsɛ yɛ obi wɔ hypertension yɛ no, obetumi ano anom. Ɛyɛ very very powerful. Nti yɛka kyɛmpɔn a, kyɛmpɔn a, kyɛmpɔn a, ɔno no ɔsɛ wɔkyɛ a ɔmpɔ da. Nti ɔno no wɔyɛ ɔkyɛm, nti yɛde ne dware. Wopɛ sɛ wobɔ obi dua ne nya no fast a, wode bɛsɛ ka ho ne adeɛ bi, ɛno deɛ menka, wode adware no fast track DHL na wagye DHL so baabi a wowɔ bia, wɔde Ɛbrɛ wo. nneɛma no bɛbrɛ wo. Saa ne teɛ. Nti akyɛmpɔn de okita tumi, ɔsan kita power and authority. Wei no yɛtumi de akyekyedeɛ akyi no ne cone kɛseɛ no, wotumi de bi gum na de ahoma kasafoɔ agum na de kisie ntɔm atom dunsin korɔ no de aka ho na wanoa ɛsi gya ne so no na wodware. Ɛne ɛfɛ ne odehyi kɔfee obaagbo kole no try obaahye. Hey, papa, nnuro yɛ egu ɔde yi so na yɛhwɛ de wei a wode yɛn fam na wɔrekyerɛ yɛn a, ada na yɛtu ne nyinaa gu. Ɛno nti ne yɛbrɛ no. Ɛno na agrada aka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ lack of knowledge, my people perish. Wobɛ perish so de ase sɛ knowledge ni ni hɔ so de ase. Because ebire yi wɔ neɛ ebia wɔ Africa, neɛ yɛ. Yɛwɔ nneɛma o. Nyame de nneɛma dɔm ɔn sɛ aborɔfo no koraa no.